Oman Ghana enkosi daben. Enkosi daben. Osikani biara wu ana nachi agija. Nanso ohia ni bewu pena nachi adadin. Edian ne mane basa. Edian ne mane basa. Enibra esi embem ene abusuam. Se kwasi broni sikani ewu a. Ninjuma kwaso. Ninjuma kwaso. Ninjuma tumpon. Nanso obibini sikani ewu a. Na ninjuma ejija. Edian ne mane basa. Enibre a esi embem osafu kantanka twawani behwe wachi ejapade enti onwia atwi etuo abo onwia edie ne mane basa broni sikani bewu nanso ne ndwuma ekoso obibini sikani bewu na ne ndwuma ajuja edie ne mane basa yakosu atra enso yakoto enyansa pene yabo atra fitidadi lumba osafu kantanka osikani biara bewu no na nachi agija ebibimamu wiasimu ayehu ase oyemu ba na opewu owu esan ejapadienti yedi nyansa asesa jimie antibi manu asi abruchire matrem 22 years broni sikani bia obewu no adwuma no ne man kora ye de papa no kora nyen o ne kompo no nye eka ho bia de da pepem kratem di odi ade de ense so odi ke so obi anya ne share a omonko ense abrofo no omonwo enko wo wa ha ne sa ne mani mamu ye bi pa tena Italy abatina UK ma chi abrofo yesu ni nyina ba ni nyina bi mo twa mfa ni nyina bet back adwuma se company a edidi mu a adwuma comes first tina obroni na adwuma ne de owu ene yia na adwuma no yesan ye adwuma no so atase ye abibifo e kase bebini su ye nipa afi ne matias ye kase bibini su ye nipa afi ana matias ye